DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afi tumrika de share yen ewo Facebook and afisi YouTube. Na yamfa kasebono enchire mankasa ensamum. Yasha kasebona se enfemfiri kaswa ane ne potem eno no ewo finfin mantenem. Na nkra beto de ye kasebo pono so echire mu sen. Shenkani bi mekasei wakokoma kyese watoro mu a otumi enkasa ama finso nipa ba ko ano so so nka bi hye mu gina ne ba bie. Ono so aprapra na no odin ye pa ne nyina ne sei eye Hyundai saloon car adimrika tente etimi ekwakopi ediafa eye keke ben de wakaswa jam jansen ewa wutu senya instrument senem ewa fifi matem na eye private car ya eno meka sei na efri ofanko na ni tire kaswa brika tente no ditino kyese tumi bu fa so a etimi ekwakopi ediafa kena so ana fifi keke tente ya wakaswa ne potential kese bi enipa na oton kenke ewa ne shop mu no we prepare no ano adinye papa mekese no watimi atoro mum na Hyundai saloon car registration number no eye AD 572-25 na enam de katenta no odinti no otumi firi ne kwan so ene no enam so a obufa eye gata bia wo ho no so a otumi ekokopie mu shop ho no ma mekese die ene ma ase no enya simkuma kura na nsamtwe ne bomba ne kopie mu am one eye oni papa ono anase nipa ohu de esi ye ne nyina mekire eye eyewitness and din Madam Alice eye Giganyo twetwen koma na okirim se ye no kura pam efri se wo hwe eye saloon car no na brika tenta ko je no na no wadire papa esenya se kuma kura na mna ko nhwere se ye no okirem a na yade a car no na nipa makoma nan no mu nyina wo mu a tese ne obi a ho anka ne momu no kenke wura no wabra ana afin so eye nipa no pick ehyan we prepare mekese no watimi atoro mo na wo kira mekese de nipa ba pra ni nyina na yade a ebe fa pe do ko tuma ya sabia mekese no ko tuna wo so a wo pre wo no enka na em no ke ni dia sem sei ena Alice eye Giganyo ede to se trafo Bakana si anke mi dari ni dia kan ni ani se ba ni that and try me mo pene metie mu Jesus make Jesus na ye nyinara ye di America na ye pie patana se na o di bewura ho no DLFM 106.9. o ti fan ko side na eba na nkrofo ni driver no pene wo kai no ye na nipa 4 one me ba cho bi ampra ba kenke run na aduano ba ko ball ne ti fancy am kai ba jo se ba cho no ni enti eni a wuti ye odanzini a nkwanhye asi ewo kaswa ena ode mu nkiremu esom ye ne den ade Alice Giganyo ena ne Hyundai saloon car dimrika tente pa akwakodi awu a jese ne akwakosei container shop ena afinso kenke dwanta ewo kaswa dam junction mo shenkani nan kasa watolo mum mekese omuda ya sabia a doctor fo ejina wono so emu kiremu ene yede asomwe yanto akasebwa no so ene ye monwura mu ewo kuaye ensensem mu na yabo awura kuaye ensensem mu mekese ye nyina yenim se o my Ghana ne ekuafo omudua koko omaso aye hyepa wo manyimu a enya semkuma efiri afrese efitri October busum no mekire hene me ekopoma bubu busum mo sa bepempempen so aye wo mu ekuafo ndodo na koko no koko krachefo ato nanso omo nsanka omo sika ebinum so kura mpo de enam se sika ne honti no wonom entimi anton wo koko mekese de ombedi mpo ayede ne pam na koko ekuafo a ebinum ewa santemantemu eden smato dwa echirem sem dedroi de wo mabo aban bia emo wo mane koko bo no mpanifo adinkita ho pi nanso hwe na amante no wo mo chirem a sempanifu amwa na wonom nsanka omo sika pa de a yanka nkyere Ghana mampeni John Dramani Mahama say womane no bedi no nwunwun pa efri say wom kokofu no beton de ama galamse fo de atu eye galamse na omo so manya sika etimi de bi adahwefiem ekwefo ekirem a mekese o masitirem ayeten papa edu babia a do bedi mpo ebi ni ho wonom ma ebekọ school wonom ma besu adwuma ni nyina ye kakra nkra omo ye ya na ba ne sen ne sabe omo abomode akoton koko na omo sika no akaka atwami ekwefo ekirem a wo mu ni bibia ombeye danse ombeka kira ban sa abamwa wonom
na wɔn mo sɛ musika ensenka wɔn musika wɔn mo kyerɛ mu ano adene pa kofi mesra me de video bi ato ya wɔbɔde anahwɛ na yɛ ho adwuma ma me pam na kuafo n'ani abere enti akuafo ne kyerɛ mu a ano adene amane ɔmo hunu no kyɛ sɛ ɔmo abɔ mmɔden ya ma ho kyerɛ na yɛ den wɔn sɛ edu mpɛmpɛ so mo firi na ɔmo adi wɔn afirifire nam ntoma nnuane atwa mo ho ahyia wɔn ayɛ deɛ ɔmɛtuma yɛ bia nanso ɔmo yɛ akasi ankwasi kwada nkwada ne senti ɔmo ne tentene bia na ɔmo aka de akyerɛ Ghana ban sɛ deɛ duro no sabaya mmoa pa ma mo nsa nka mo sika pa de a tenten bia nim tintin tete mo atwa so tia aban ɛna wo sei galamsey ɛsɛ o man Ghana nsase ne ame yensuo nyinaa nanso waka akyerɛ wo mo sei kokoro mo mfa mɔde yankonkoton kokoro amonone smuggle na wo mpɛ na sɛ wuntua won ka de a wedi pa no twa no kokoro no ɔno ma galamsey fotu galamsey sɛ bɛyɛ mo so benya sika fita sabe wo hye bon sɛ bompo sɛ nka wo ba kokoro no bon ka betum ɛma bon mu ayɛ de na de wo ye de aban wa bo ma bra mu sun enti sɛ wanka hwe amfanfa ho a sɛ ohun sɛ wo mu mfuro mɔtɔn de ma galamsey fo a enka ho asɛm ya cooperative me ya president na efi sɛ ya twom mre twom ye hu ni abai bi da sɛ me mediate 1 years anso me sɛ adwuma na be ye sɛ me ni adwuma bi a me ye enti me ye ku adwuma na ma kɔtɔ mi ko na abuso me nan untua me ka ɛde na opɛ me abre wa me di sɛ adwuma be na me ye ma me ka fla ban ti mo te adisɛ ya pa ni chao o ka ta ble twom no ba to ko wa anye kakra ni adwuma ye de ya je ato na kakra ya je ato so na wo fe sika yi ma ye na ye be ni enti adisɛ de ani ya de to aben ya sira no onya ma ya no komo de ya ma titifie mi na no titifie sabe ya sika ma no eno akọ eti me slaba ne sampa ne chaw ni de kwa so de nyame pa ne chaw yo so brand ya ba konya kra jiska na ya sika no shua kakra ma ya wate ya fo ho afu mi metumi ado metumi no ukuta bani a wo so wo kogo etu amedo eno wa hama ba ko ye se 120 mimi wo bi na me dia koye eti ade sira die ene ye to aban se opese otebo no so na ko to ma mo pese oteso da bi ebono se egbantumi eniso enti so be ti we so de ye aduma adudi enye aduma enti wa de ni wa da ye na ofa ma ye aguafo ye jimi fo sa waja mi nkola enum ba akoko pass o se me come dem wa ba fie ba akoko won kran ko be break to school minya stand to school fees 50 December ye bi school onko e otifie wo ma wa aduma mo nyina aye basa mo hwe me santi to ai na mdi do kokoko ase na mdi ye sei abepum sa abre me se ka nyina akamu ampo mra na ado wo oye bru ni ma yen oto edro ma yen sese ni nyina aboyen no kwatam sam ko hwe mi kokoko na mo wura ba ho man spray aboyen okunafo na msika nso akam ana mo hwe me gina bia me gina mo nka nkyere ne se yesre no ofa yesi kamera yen ne afa ntwa ye ma na ye mobo oba be se adwuma be ya na betimi aye enso ya ire ho se ye be ye kua ade ahwe ye daache ade ahwe ye ma daache ye ma ko school no ma be fie me ka jo ko school pass e no abetena fie o se ma e ko mo de me hu me ba mo se wa fon e ko mo de no sika nyina kakam ade ne ye nye mahama da ye se uyo kokoko kuani a se wa asase sa kodo bi ka ho dua kokoko na no so o ye twamene o pese o da ye tino hye da ye sa no ene ya dofo ye dua kokoko o pese o betua ye ka ade na o ye sa ne kwanya me anim wodi ehwamo ayem ko wodi mehwamo odi kwafo nyina hwamo oye PC na wuto kokoko a obi timi dia police fo ba ofie asani a wutwa ne ntro se wato ne kokoko na mpese wo betua ne ka eni ya woti ye eyo my Ghana kokoko akuafo binom ena wate wonom akusemu yanto akase gbo no so na yemfe ye ne nkyire mu ewe pie mantenem na anano mi na etwa mu na ye ogefo bosoma ye wo mu ne da ne toso enson emfempim mienu na aduonu nsiemu akane omaika na mampeni nana adodankwa akufu ado ana afi ochehema nana edutwumuwa dokua ana afi the executive director edema dankwa institute eye Antoinette Adjoa eye Tiboy eye Dakon wombo modea ene member of parliament edema ebuakwa south abato mpesu aso Dr. Kingsley Agyeai mu ebo modea kopie mu ewo afi nso eye adade ntam hene berma ofori asante eka bomu pa etimi kopawo eye statue a wono ma yede ama Dr.
JP Dankwa amomodi akopa hontoma na mu kirem se we nyina na muntu am osagefo amwatia ofolupeni eye ne street eno no wada de antem na dwumade we no etimi ekoso honom na wade mu kirem se yade abarema ofori asante ebo moden etusa na moy ede ahwe na bo moden atumi ede abo eye akanie honhom pam oye osagefo amwatia ofolupeni abo no homoden atumi aboa ma ocheman etimi akonka ne pam mputo mapa etimi aba anafi so mu ye we etimi ede akai doctor JB Dankwa wanya ne ba bi kropa na modern born hye pa oye edija wo my Ghana ne ama oman yakwa yanem egwompuntu emum na mena dwumade ne koso a aka ne omaga na mampeni na adedankwa akufu ade kopi ase bie no ana wo kire mu se yam kan kire Ghana fo nyina se aka ne eye doctor JB Dankwa wanya ne ba bi kropa doctor Joseph Kwame Chiretwie Dankwa eye boache Dankwa a wanya ne ba bi kro no in fact na ho sem no esiyem ewon sewom eye condemned prison ane mu ya papa pa chesasem we yetia na o man yensu no gujem no kirema nipa pi na kansan bone de fa JB Dankwa ho papa so beboa ye pa magana mfaso pa yenya won ho no enya mfaso kuma titiriw afa kabi mam kabia mamu no papa ya boa pa mene akwanka ne de ama o manya nanso wote nsam ya bia nipa bi ka fa no ho atewa na wonsu no nyina egujem Ghana mampeni dada na nado Dankwa akufu ado ekirem sem mna obenya akwanya basom o my Ghana no JB Dankwa honhom kan ne ho pa ma no som Ghana badwumade na fam dia papa no wawudi na so no konkron na adom no egusu a bog o my Ghana chidoma ekonkan ye pam na osafa akwanya we so ede abaso bokese pam ede bodade ntem hene barema ofori asante so ba no homade a na watimi enemi ede ntem run about no wade ato JB Dankwa din efisa nyuma pa the late Dr. Joseph Chiretwie Dankwa ye no yade na konkanti na ni age ho pa na yenkwaso anya ne sanafi so bi ye bi na osmo manya ho behia se be modern a de timi akamfo no ayeka no asem ne adwuma be ye wo Ghana odi free mu ya ene be bia wo Ghana yehu ne ho faso kremi ke bia memu aba be team wo Ghana no bia ni Ghana odi echiche hono bia eni Ghana odi si ne bo se kwem bia so no eno na be bo men koso ampa yina yehu se sa na aba no eji adada chame be ma ofuso asante ye da wase pa ene ye ba ne se a ye ba be pasa adwuma me kasa no enwa le minise be bia me du ye ne adwuma kakra me bon modern se me ba be Dr. Dankwa ne kra ne susum na ne gina mechi ano ene ne me kasa ya kakra me tumi ye be timi danase papa Ghana so danase ene baby odi aba bidu nti na de ya ba be ase nyina edi kwa adwindwimu yehu se so nyakopa ma kwan so baba no ba be kasa na ba be bibia ma o ma o de fa kuma na bibia ye obrani ante wase a da ma bi nkrofo beto wase te se ne yesu so no ye chenase eni ya woti ye ayaka ne Ghana mampeni nana ato Dankwa ekufu ato na eno achi na berema asante ofori eya dade ntem enhene ono so kirem sei eye Dr. JB Dankwa wanya ne ba bi kro no adade ntem ehodoma ene wo fire no waboa pa ma impuntu dwuma pa akoso pa efa eye basic education ne ma konkan yi pa ne senti o kiremam wo mbekoso aboa na nhyehyɛ pa eye akane JB Dankwa modebo bebo ye pa debo my Ghana no omoma ne nyina mpepa nkwa empepa enkokra no modern etimi aka ho nsem sebe ye kina bi no obi de ne nkwansi ho eboa oman ewo mpotudwuma mu a dachi bi oni ho mpo a yebetimi aka no ahyena ne munyam ebra ye de ne tu afiase no ye de ne to bia ye bia na ayeye broni be ka say a 6 by 9 feet condemned cell in Sawam se mi gina ho yi se de mi wura sa bia ye na mitumi ntene mi mompo ana matumi ada so ye de ni wura sa bia ye anan kapo eguni nsa ene nan me nanan na nipa bebre ne woni mu ode chechire chiman ne Ghana man ye boni din ka se the doing of Ghanaian politics kami ma me ka bia mamu na ye hunu yi ye me nanan ana wo hyase ene wa gya nipa
ɛwɔ akyire nanso so ne din ɛyɛ ayera na sɛ adadeɛ ntam man ɛne ɔkyeman te ase yɛ mma yɛ nananom edin ɛnyera dwumadi a yɛdi yɛni ne nanko a ɛbɛyɛ afinhyiada adeto a afie biara no adadeɛ ntam ebedi saa dwuman ahyɛ me nana situe boakye dankwa animonyam nananom Another Dankwa Akufo-Addo. We shall face the president establishing the JB Dankwa Academy of Leadership Excellence and Any a woti ye no bowura mu ewo apie mantem ne mu a ono na ya adehia wanom ewo adede ntem ehene ne den ede berma ofori asante na wote ne nkan na ma ne boyi yensem twire ni konte hene kofi obo ene difiri apie mantem mu ebesom yen yanto akasiebo no so na yemfa ya ne nkyire mu ewo asante mantenem na mekasei aban enamusini edema adehia One more Amansia West, Mechire District Chief Executive for Amansia West, Honorable Prince Menu Morris, Eden Sam Atuja Hrima. In fact, the Adre the more thing, if it's a man saying no, a dear pie if any say quota, and your crying pie yakasutum, Nakanam Swavi, or more who be tell, Bakumpo in Yadia, one who be crowned Potemon man. A banner had dream pa now when the Bedouins and Seminole, and Quonkai if we say, one of my quenina assassin. Oniminyani echiremu say ubowura ne potem ho no mache say untumi nya enya kwansi mamba kumpo a wonom atimi agusuko ta enti aba ne sa wadihia na mo potem da bia da womo na ma mo hu futuro say ya na kwana gasempo adane monchi monka nkra matetere ma ya den amasika sempo enkon kan fi sabe obi pese obo no ho moden akobie nwuma na dwade ekoso a osuro fi se kwa ne nye ti aba ne sa na ma de hie no esika sem so ato ape oniminyamfo Morris e de adesere e de ato adehia Wanom ewa mensene nemu sem. Endi se manyoku ya Ghana mampeni John Dramani Muhammad wene osum Ghana mampeni eguso wo boy dwubedi ahwe na wasiesie akwana bo mputu dwuma na afisika sem so etimi akọ nkan de ma de hia wanom ewo Amansia West na wo kirema make se no eyade ampenifo guso wo mahya ase am wanom esiesie akwan nti o kirema yan kan kira de hia se encha bambe bo na kwan no wasiesie ni o de se de tu dwamra obo modin a ebo na ni akwama kwa inspection ewo eye ongoing eye omanadweye Mem Johnson kwantempo ampenifo guso a musiesie no no de nsemwe edutu dwa ya mansuman na masro musa yenim se manso ye wo haw na ye haw mukese pa no eye akwan na wo hwe akwan so a ifiri omanadwa ye besi emem kwanta ju shop na contractor wo so a aban no ahye ne se omwa nanka ansa na usumi we ya na afi we bekona wie no nanka watimi abwa no do akwan so na 106.9 ti mesra manso man nyina ne se ampa yenim se oba manso a ye ni even a kilometer of tide road e o manso na so aban no guso a wo ye na famu die rep machines the make us so far so because oba manso ne important ma se re bidika kan say ye ni even a kilometer of tide road e o manso iti akwan nyina no se bi atete apansa na nyame charge the drip machines no ejano na boya itimi de reshape brano ema akonia bedi no ekoso the drip machines ready make us so far so aboy pa eni aboa yakasa amoa ne yeboa kura sa drip machines no aboa papa na eno achi na oniminyamfo Prince Menu Morris eto de kasa so ene wade as the PCA ede ema Ghana mampeni berema oboa da John Dramani Mahama se obaye ode dwumedie bia ba ye fa ne se nkokọ nketenkete programa abeboa pa mebu no pi ni adehia mo ne potem ho no nso enya adwuma omo ya eyade e kon kanye pa se ne obetimi enya nkokọ enya kusua di etimanya nkokọ no bia koton no wafa so enya sika piece sika mu otu de ahye obotom de eyade panti obo omampeni aba so wasa na muntu aban etu no o kiremi se mo amonsa ka bo ne potem nyina no obesere mo ada momoden na mutu ho na mopa momoa sebe ya dachi bia na betumi enya so mfa so pewa na o ma enya kwanim ewo mpuntu madam ampeni his excellency John Dramani Muhammad ni so ade how de buy feed Ghana ay muna nkoko kitekete no ewo no Amansia West as a district no they receive 6,500 beds last 2 weeks and they distribute them a household obi amso de akodi fi nti ye be koso asrama ampeni se ni so ade no yen Amansia West ya so mtwe na yensu ye be ye ne aboye homodi ameki sure se kona aba no ye ne ayi ni na sha mampanyim kran na wotimi nso dia fofrai aba ti buso aye na me ne agre officers so ade ye ne se every week bia ye come monitor household na obi bia man bia ya hwe hu se ampa
ɔhwɛ kwa ɔde kwampa so ɛyɛ nkɔkɔ sɛ de bɛyɛ so bɛba fa so ama ɔman Ghana sɛ Valentine deɛ ɛyɛ ɔdɔ nti deɛ mɛhyɛ mansoma nyinaa sɛ nyinaa mfa ɔdɔ no deɛ ɛmmoa na mansoma ɛmfa no toma pɛmfra ai na mansoman ɛfa rotoma pa emfrani a wote yei ɛyɛ ban ɛnam sine ɛdema de hye a wanom amansia west mensenem ɛwɔ Asante Mantemo de den ɛde onimnyamfo Prince Menu Morris ɛna wote ne nkan na mane boy yamane boni Samuel Ofulubuaten ɛna de free Asante Mantemo ɛbesom yɛn na yɛnkɔ Facebook no so ani yɛnkeka ma adwenkyerɛ a mode abesom yɛ wei bi ɛmfa ɛmamo na Samuel Ofulubuaten ɛdiaba ana wo kyerema nkyia kɛseɛ nkɔma chairman Okonfo Kwadwo ɔno no wɔ manso tontokrom ɔno na yɛ unit committee chairman ɛde ma de hyɛ mo manso tontokrom so chairman Okonfo Kwadwo wa wɔ fa Samuel Ofulubuaten se yɛmfa nkyia kɛseɛ nkɔma wo saa na Kofi Parliament de aba no wɔ se Cocoa alone can solve Ghana problems dear news loud and clear inside Aguna Bobikuma Upper Kofi Parliament me da se pam na me boss ba kopɛ Charles Mante boss Kena ɔse Cocoa farmers ɔbɛsrɛ mo a adwebrɛw na wani sim sɛ aban bɛkɔ so ahyehyɛ ne mapa boa sɛ bɛyɛ a monso mo haw na amuna mu no ɛso betumi atwa ntimunya abotre na mmompa yɛ nta aban kyina ban bɛkɔ so ayɛ nneɛma kama pa ama bibia etimi akɔnkan ɛde amamo pa nti ɔkyerɛ mu ɛbɛyɛ a musu ne nyina no mmɔmɔden a munya abotre na ban ɛnkyɛ ɔbɛyɛ bibia kama pa etimi ɛde amamo pa timunya abotre kama pa ɔse yankopɔn watemo nkana Ghana mampani so atemu su ni nyina entimunya abotre bibia bɛyɛ fine pa wei every senior man Charles Mante medical doctor Penia or United States of America eno de aba boss Kena awia nchia kɛse nkoma champion tell us wa feel nto achiao sanse na opoku active Emmanuel edi aba no keep it up medas me wa fa se active opoku active Emmanuel yamani boni oton credit different club premier team wonso yeda se wonso wode wadwe nkyere edi aba we de kase bo no ye gina we sini ebunuko mu se pon nansa na ye bekɔ no mesre mu ada we de mo wafa ba ko pedan enti yesre mo se de bia de tum anim no adomfo mo aye na monye yemoa ebia wo single room self contain ana se chamber ho self contain ya besre bomodin hu ni se we ye fie wura ana se ye wankasa wo hu ni pa bi na dan ye ne dia enye agent asem wo fe na aka se we agent a kofitela ontwe mu akra nti we de besre wada ye fie wura ana se wo hu ni pa bi na dan ye ne dia odin han se bia wo dan wo La Paz afin so abaka junction tesano achim water empotem ho no munyina ala adwokra enye bad wo single room safe contain kama ana say chamber ho safe container fra homan na eni mpenifo ni nkomo ye pedan eni manim ya dendenden ya mesre wa me ya wo de boabo so no say ye La Paz abaka junction tesano achim water kuteman sa mpotem ho ahodo ni nyina no wo dan wo ho no na pese de rent a ye single room safe container na say chamber ho safe container no wa fra homan 0557 171020 0557 171020 0557 171020 frɛ na ene empedifo twetwe nkomo na wo dan ne bia na tumi feboaye we na kase bo na musemufo ne ya mace mebere ntwene se mu ema yen champion tailor de akopie mu ewo Facebook and if yitima kase bo no wenya bi ehwe yem Mr. Samuel Kwadwo Abolman se DJs gibi echinchim kasefre no fuma edusum ya wiei se technical producer okenken ya mekɔ ne contract bosom awie no dia megye so eye wofa ɔse ade de one Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me so ma me wofa ase ba a kyerɛ mu hima na Adjoa Agyei ene me wofa ase kwa me yafum and if is sexy ade dia odwumadie no atɔde asom mu nyina mo anitia ade hye Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear.
passengers egumi kai mu yi ehwa na dodo na ekro ene sa akra ne potem ye demo an ye demo ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adjoa Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, me se minim wife ye kopa wo wan ye 1 cedi nyinse ne betom anza na ye ties ka no me so me connection na enhyeda nkoye na esakakra ti say wa page mu amahode bam connection ne mu de we obo wo di ba de kura wo ba do kura wo di ba de kura ye kai stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no and nkra so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so free doctor 0244774282 and 0500-727215 me Dimbafu Herbal Clinic Wudimafo ne hwa Tamafue, yeah. Deal 106.9. Yeah, back to my live on the 13th of February. It's from Tama Community 1 to Community 25. Dowenya, Pram, Ashama, Dev Traku. Community 1.